ni ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Fontomfrom ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya